me de Hilda wusu dwamene Hilda no paide na donam me pacho me hia be me bi e wo pampa so na sata na me ton nyoma wo pampa so ana me hia be me bi ne fe na kosipoku ana odi aware sem to menim na me ka che ne se me de age so be ye me ho ade ampa obeye me ho ade ye me ho ade bi ne kotena atrede tie di fritrede ne kotena beda ase o no start ma asem no ko fa oba bi fe ni Cecilia na me ka che se so enya oba ne de a meko because obeye me ho ade nya sa so age so pata me ana so ni mpata bia wo nti wonti mi ware bi nti won ode koma ma busuafo se enya ade oba ware me bi mu nti ma busuafo nje me tina asase ya wasase wo chenansa ena beda ase ti beda ase de me fa no fa chenansa de no ena obi ate ne baby ye won kwala for penine the precious ena de otos ne de Daniel ena de otos ne so de Mandy ena de twatwo ne de na man kwa afrempon aware na gu obi ate ne baby kwala ne hwem obi kwakwa gisika osme fama ti asem ne nam so saa na ekoda na social welfare ene ekọ social welfare yakọ social welfare ena aka ogode koto beda ase henanim ana man kwa afrempon na ja yede asem ne ba fi ni besiesie ti nim so hode obehwe nkwala no wo ho na obo opunu wasese wani a ana jensantana se ya tena na mso obi ade makomo mabusua de eda ne jensantana wo so wote wa ware ise kura yeno nim yemienu ti menya ade a mesa ware biem enti won hwe ne ma wasida wo ha na obo opunu so wa me jensantana ana wa san me ya me ne wa san na biem a me hwe nkwala no eje sa asem ne nyan ma boss ono ande mana one wawo no se uni na jaya ware na se wa mane ne wan na won hwe nkwala no otimi kan straight say kire otimi kan straight kire ba kokora me record wow otimi kan straight pass ade kire me akwala ba ku pani ni wie school e ma me ka se akwala ni wie school me bono ma me ko ka je se me nkopa bosia no bebo ame no je loan bi wo o madwumem me kope bosia ena me de akwala no ko tre practicals a unfi me bosia no so an se mfi me do di na chi so e baba bi wie school no so we GSS yes we the station ne picture ye 3.2 ene so asase wini bi na che se sisi na di sisi me mesumi ni kamafo bia wo baby ya ena me tie mu kana me se de baba dam na mommo ame no metua me kana me de akwala no me de ko ye no no san hwe ne ma aka no no ware na ware mienu no nyi na ni mfiri me so na menya ne yire biem na still na one ma mienu no wo ho me pa twan oda so no mo na opese won so ye jawale me ntwempena e de na de aware go ni ba apart from ma asem na wo ye ne se ne de wunim so ye ma asem dada e na ne wu mienu aside no de na de aware go ni bai me pa twan ye ma na aware no eguye mana na yesa utena ho a chire na ame ho metena ho a wo fo metena ho a wo fo asem so obeka a chire wo aje so de wo tiriboduam ti metena ho a wo fo me hwe ya wan hwe ya me gwaja mema obi amasa no pema ena na no so ya na no so ya what metena ho a me so sama me ne wo ho nyina de ntie ma na ko ya opeso san aba no me kokromu a me hu mema ade a meto abrew de menene tie pa na menene kura di fin bobo wose wayo de menene tie a obi anka beja obi kura obi ama wo foforo wakofa mafiri hospital bas me wayo bi na wo enie ya pa ba pa we di aye me se nye kura me ko tena asofo a obi ama wo foforo obi okom timi ya bi abofre na menene ma abofre bi ye besensene na ya no ane edi enti be me hwe situation na wo mu na meji ba ma we bi mu a enye ye akura ba ku ba bi wi so ato bus amano akura ni wi san fa bus ni nti wo bedome wo babo ni bi o sa akura ni wi onye den on san fa bus ni san fa mna ne botwene ase ho na akura ni gina sen na sa ta na akura no penny precious no wo tre eti na osi DNT na wo wie JHS 3 na on fa books ni me no so fa books ni nyina san fa mna ne twene ase se ne manketo na wo twene ase ho okay na chiri ba no so wo o no so ba ko on na penny se nkwala no penny fo ni wi a no mo de abra nketo na wo me nketo no me po masem ba bia nketo no be hu ni bi o mo fra me ko teska kra me ma o mu bi abonten de no me po masem bro ya no kro de nkwala ne ba me ho
ama me aduane me no na me ma omu bi fresh am tom yi bi mo me no mo ye kama nkwala ba bi nkwala ne be hu mi bia nkwala ne frɛ me ti me maka champanifo ne say still omu nia no wo because nkwala ti mi bo ampanifo panimu ti mi bo nkwala ti ne be siama ono ne ma enketo wo ho wo ne de no na obetimi aka che ne ba se school books no fabra me fa ma abonten de anano ai na adwen se wo de na ewe chire no obeto new ones na ma wo mu bisa no fi no fi books no kura no to 2 pe no me to 4 eno so on fa 6 ni nyina amra on fa 2 na 2 no na to en fa mra wo ye sure se kwesi boku be ka sa asem we me pa sure be kan pa enye me wa friend kura no chese wo de kwoto de no bodwe wo di du na ko kan ye no wo ma nkan we bo no ne be pa che no de chinchina atwan so for penny kura si my first me ma course of penny wo be 3 times me kwa de na me pasen kwa ware sa atwene ase ni na on na ho oden so obehwe ndie no nyina fiti ase en sa na me kan ye because wo na ade wa ho oden obehwe mie no nyina me de ho de me kira afedu ba bi no ye na je se ba na wo ma na se na what ase ase nka wo be your first wife na ka ja atwene ase ni na ba be your second wife o ye na je se ba na wo ma nti bisu hwe de ye ko na wo ye na oyi wo ba fia wo be ja wo sa empofre mu no ubisa se de na me de aye ubisa no ubisa de pa wo se ye de bibisa wo se me nya de hwe su ja na we ja me sa no ka kire me na fe wo kono wo se ba adai awari egumko obapa eti abusua no ekokohia mu bisa se de na egu awari no yekohia mu de na kan woni wo se wakofo ba afoforo peso ware nti wo nware me biem afi wo ware foforo mu no dwan ono ne yetie roba na uwie ya meiri dade sambe wa me nware ne biem good diamond obi ama wo foforo kan de bi papa we sim e ma mani si je me ya no enye sister bi e fe ne na fisa ba bi e medu bi me da na ska me wiwi because about the coach me timia na bibi ya ye me adai onye mo ankyere san bia so wo be ja David me kwala nim se sa wo ba no kwa no ne wo ho wo ka chem se okofa asorefo a na okọ ho minim da so no ba na wo ho minim da akwasi boku yegusu ayefre na producer di kan ene wakasa ojitu mu sa obekasa wo so nam kwan so kra wo ba but ya san frɛ wa wo mpeke kɔ no fa kɔ no na asama wo ex wife wo kan se de wo se wo de won san amount metimi aka ex wife asama wo kan baba you dia no na ye nhwe se ya mpase wo pɛ jawari awari me ntwempena na se nka osan pa obi ma ese obusuafo no de kɔ to manim ba je sa na me ka che de kɔ to ye ho hene na na frɛ mpo anim sa na me ka che se ada wo be ready so be ja na yin ni nyina no me because me nkware na me nwu bia wo nkwala na chi nti ka me kokka che me nananom ne ya tena se aka ba so wonya o me dia wonya me nya kuna me I just say ne ya say me nware ba se die I said wo na wo se me ware no hu se ma ware nti 10 years ni nyina no wo ni bebe bia ntena da me nware me nya ewe na me nya ready ba se what ya say no obi atwempena kakra de me no obi tena wo no akasa na ekoka say ye kwa kan ware no na me koka kire ne say ye kwa kan ware ni ye no ko ye no no just wa fan say fufu le bi nti bi ka say obi ba wo life man na ne wo ho na akwasi poku ba say o san ba genere na one new one na won so ne twempena no mu jaye all because person o san ko obi say na ko be papa manim ko bo kokoko nya say ne twempena na say be man ko be ho ade te akwasi poku nti na wan to aso me jam because na me man na me person me wo ha but still no sa na why na adwen say onya wo mu okeka man ni me say nyina abobom me chirikura nti on try na be man na okohia no so man broken heart o woman ni broken heart and on the otiase cool lie otiase cool lie oh broken heart pa say one o ex jai wakwa akohia be ma foforo wakobokokoko kra wo be ye ho ade all of a sudden na wakwa ne nchen say mikunu dada say osan peme etima yenya na menkofa mikunu okware okunu no so asan aware mienu tie se akwasi poku jai emani mienu no oba obesan tie se nware ni biem asante wani so ese de nware ni oba ba Kennedy mfie sen o started se oba no be 5 years ni 5 years usha edie pa na wo ho ama akwasi poku ntimi nya wachiri dia wakofa mienu nyina still wasan pese no tena mama me kokuro mu amihia me ma ade ameto bre no if you kura me ma kan so kura no
se me kwa yiska na me ka kire no woni sika na me ma ne bi ade bia ni wa ese wo ba me de mana wodon kasa wa hakro beka me ya na wo se nka wo de me fa kon de fa at least aware kura gu akai papa ma ya ma na de hwen kwala no so atam kwa ji loan bi na me de ton euros wo ho wo se sika a wo de ebo a me edi si dan no wo sa cement na euros to me ekodu echo sa so sa de summe na me nua no begusa fo so mo mpram se munya na me nkwa me hia me no eno na wo ti mo man kwai no ho hia me ene yekotena su gwaware ne ye still sa won pani sa ade a ene mara no be di se oba odi ni biem patcho me de held o su jamna Mr. Boku, good morning. Good morning. Ajaboku oyire dada Hilda ewa ha sei na aha Lawson TV afem frem poma asema Hilda de abeto yanim ene se ma wore na agu bebru emfie dunie na so da bia wo fro se fankra ne sika ba de o ka kire na ne se je se wabe ama ne nada ansa na wahwe nkura no eye no kre Nukwe bienim. nada na ho hwa wo ma Wate meme hwemema. me ba cha de kwadu a de bo ne se enkra no hwe wo mu na no kra uto books ade ma pani no de okoje HS no okwa form 3 no uto books ade ma akra no books nsia uto mu mienu pe wona to nan akra no ekọ nani ma aka kire ne se owie a won fa mienu ne mmra akra no fa ma panyan udidua abo akra no still wunya na ne dua no Me ma bo me me bedia awa yimba wo se wo ba pani ne ti bisa wo yire o ha bisa no nkire o Papa mana me ngaza. me ba cha kasa wo ti so What's my name? manfo wa baba be wi school no a wo GSS 3 no wa mafia me no ya money dia books ho na oni o si Mente kasa na woka no. Mami fo wa ba be wi school no brother me to wo maame no ba be wi school no kwala no tuto books bu ma no wo tuto wo de maame na me de baaye me ni ko tuto bi am ka to se baba bo wa me na tuto na me de baaye woni o si me ne baaye wa na me bo fo wa dia we fie ho books ho wo so ko ye no akwala ne books no yi ma ho no enye sa na tie na aka te so we school na on se fa books no mla wo twene ase me bo a ya no me dia akwala no so be ba ha no ba be me bo a adanse fo nyina wo Na me mi fe en so be bo ni akwala no ya. wo di Antoine be boye Wo em se bibi wo adin mo. me da se Me ba me ma ti ma wo no books wo na me bo ndia na wo me no wa na hwen kwala no wo de me hwana me de precious equal school no mfo wa equal school no wo se ne wo nyame na me ko bo se na me de akwala na ekoye kana ko last month iskasa na me de ma ho last month kasa na be se me de precious equal school no wo se ne wo me de 60 million me de 60 million me de list ni nyina abra photocopy wa me ha me de kwama wo ma me say na de bo ame me na me ko ji loan na me de akora no ko say na de bo ame practicals kula o fe wa wo su ni bi edu ba bi ko ka je so me ko yi akola no sem free SS wo esa fa ni me fie me bo a kasa me bo last mama ho ame kan che o say fa akola no school no ko e no ho grata mama na me fa ko chem daleta no omo le skana me fa metia oka media papers no o ba kan na wi ama me ya ma de photocopy won fa we mreme bang for so twetwe me de photocopy class akoko ma wo ma me bo a me fa sha we sem media sha we sem wo ba beje me de another one asa akoko ma media sha we sem e ma wo ba oni o si awura me sit media sha that's for me wo ba fie ho media sha we sem ama wo ko friend de bia wo friend me ka chem say wo de beba me wo de beba me na last em say bosumu ni so ni makọ yire wo ko ka chem say me ka say fani nyina na tue bi na mi tue bi e pa chem mi tie wo ye no ai rubanya mam na wo de ko ma no bidi bia ma won so bidi bia ma won so e wo fie ho ana mi bi ma won so wo we wati na me no metuo no aje dam so ne e kwa mbaso
better me and him, when I even know what TV we know. Me, my boy, what catch you say? Kakwanin kaka ro ku mama na me se me doctor say na unka ewum na o mo sia na me mfama me fentua oka wa bo boku na mama me mam na ko mama wo friend ka say abana de pipa bia bra mi o ana me sifa mi am na to ko na ni so pepa na me mi kwaji busia wo mi am director wo na me fentua nika wa ba ma na wo no da bra wo da me twiskan ana me kwaji ye me pa cho me di abra o ka se me fam da wa no abra nya mi a wo sum no because me fait paper no mawa no wa bring na mi aus me paper and photocopies ne très me de ba me de yama me de ka me phone no wifi ana me de bi ko ma o ma me na the first one and say na wo ba fie ho no me no tina se ana be sakato se sei ana me ko ye ana be sa na da o si no ti wo bi ana me de photocopy ni na ana me de ma wo o si ma mu o si na me de photocopy ama me ye ne tre ba ko wo me ha ana me de ba ko akwa ma wo ma me si na ke ne je de da o ti wo ye no me so papa o so ma mo no mu fe mi sa no me ni o si number o papa ma no me ba na o si kan wo bi mo papa mo mu fa ai we de ma wo kula na kwala ni nyina wo ho me de wo ma wo no na kwala ni nyina wo ho ana me de papa no ma te o se me ni o se ba ya pre o si na Mr. Poku on kan jiro mo Mr. Poku aha woni oba na nya mentimo wase bi e wo books mi yonu bi hoda e ba to da bi nti e baba ne sen na eja wa wo oba oyiri betimi aka se wa ba obedua e wo book ho menti sa ho no na se ai mama be ba jo opa mama fa boy na se me ne ba ho no mama fa no mama na mo fre na du bia no o sense Wọ́n sẹ́ sẹ́bi ọ̀bẹ́ wọ́n hẹ́ n'adwe enya nwi onyamo dam na ni fry na so nsi sẹ́bi o na ọ̀nù ankasa bẹ́tìmí abọ́ ní tiri mu sẹ́ mi kunu abọ́ mi bẹ́ dua ọba mpanimfo bẹ́ n'ade to wọ́n anim sẹ́ ọmọ da ni dua no bodi na mi nhwẹ́. Mẹ́mú obi ẹ̀dùá. Ẹja pàtó mi ba wọ́n n'ade to n'anim sẹ́ bẹ́ẹ̀ ma n'abọ́ ni bẹ́ ni dua. Mẹ́pàtó tama case ni si yẹ no. Wade mpanimfo mienu bi na ba afi. Ni pedi simple and short. O sinika ho. Ana ode efe ne se papa ba akobi bi da me fe ne wofa. E wo ho. Eti o si ne wofa e ya dance ye se. Wabodua. E ma mesum kra mesum ka jan se de oye no. Mesum se de an oye se akwara ne nya ne boni bia. Ofi abi kwa de no se akwara na ba ho ba bedi na ye na tanem se akwara we mesum ne fie o ma ne maada. Na Mr. Poku ba no odidi oyere na temoda. Ha no odi kan ka o se wa ba ma onya no mame. Mr. Poku odidi oyere na temoda. Me pa so be kura no so ba ha na u twena se me yire wa ha o chia no na o ndi na temoda. Okay. Na obi a wo yire ba ne sen na wa ka kire oyere dada se gise wa ware me ansa na mahwe me ma. Ono ne ba wo be your second and answer third wife. Mame me say ya so mo ka no. Lukuro bi anim. Me na me say wo se me ni o si ni no pa na ba wa. Mame fa o si no ma na wo frɛ no. Wo frɛ na de ubia no. Wo be ka kire wa. Mr. Poku mu jae no ase na one be ma bi wo ho. Be ma no kwa akɔbɔ ɔkɔkɔkɔ. Wo san no wabisuafo bai e beto ne mrade. Sa person san ware ma ne kɔgya na kɔdonkua. Me pa cho lukuro bi anim mame. Wono ne maame ina ni nua ma ni nua ba ma na yere ni nua ba no ne maame ne ka ho bisa na kyerɛ ne da wo ba e bia na ne wefi me pa to tama wo yere ni maame wi ya na mo ba na awotwe da no saa ta na mo ba fie ho wo yere ni maame Cecilia maame wi ya no na awotwe da e na ne saa wabusuafo no e de ba ye nti kai wutirim se mebo a na ko poso no dance ni Adai friends say me me do so for buyer obo ba no mzo me ma no beda se no na obo se na mzo nyame adom no mzo ene wo mu ma che eti me yanko fio na wo nkwa kyan kwala no na nya awe se bi de ba ho eti se de be ka no wo se me bo a kre wo si no ono no be ni 0248 ya fidie so memmo osi number why
yewia producer ebeji OC number no na ye ne OC akasa na eja poku de meka ne se enkra no wona do ma be wiase aware ne de ejina ne fa e na nkra so gina o mo de ewom se aware ne kofa nkra ne ba ye de bato no yiri jaya eno ne nkyire se ye genti no me hwa me ma age se waba ma me ne wada anase ya san atena me see bisane say last month iskasa na me ma o bisa no wan ka seti bisa no ofina so pa me pa cho mi gina so you see last month iskasa me ma o last month o ma mi iskasa what am you bisa o na so ma me say me da wo de ma me ntwo tu ma me say so wo so kan e bi o so me ma o why the photo musuman kwala no wo na sika ma on chen no o de ma wa won kai Mr. Boku wan kasa so say na o de ma no obu bi school na me ma ai akwala risk 5 million say osumu ko to inside bus ni notebook ana me samo mu ana bai ma samo mu chop money 7 million ana akwai 1002 ajuma me ye no say na break me tifie me nko ba bia esi this month we am yi no ika me dia man ko nyina 2 million ana ma ye say person yango boy adoma Friday ana minister lese me dey etim na ba be so busu me bia me mo ai Calling Genesis. Eja ya unfrel. Eja ya unfrel so ba be school dey na aka che eja ya. Me pa cho wi ya no. I say over school. Na obo ko kire se mo ko se die nje. 3.1. Na so. Wonya mo se mitifie. Eti mintimi enya adwuma ameye. Ana mo so mo ko ye se mo ko se na tada mo tue se mi. Obo ko tue picture. Tada no 76. Ana me di kana sandi wo si no. Ono nyin ko eni ma kotu ya 70 cedi no ti bisa wo si no me ma kotu ya enti Mr. Boku adenti na oba na wona na wo kwa na kwa no wona nchen no aden na wo mani sika wo fa mo ono age se ekofa osi so ekowura ha edia but adenti na wo fa ma wo ne direct na de kofa osi so oba no won kan kure tira ise me ya na bese adanse ko mu no enu ntinanka wasene ne mobile money said ye be ya adanse na be ka wan kasa ofon so enye medo person bi se wo di sika ma osi no wan fa sika na nkwa wo hu because no obai ntawantawa wo muntam what you say mami timi no won kan credit bi a me de pay so no is kan ko e so sa na sanya for onu kasa onu na phone so la akoko kaninsa ada Mr. Boku wire wa fe wana wo se me de me fe no oba me da bi mo no mi se ono Mr. Boku wo yiri wo hwa wa fe wana oh dabi on sample get 50 years back the me no afi me na se wo so call back wo fe na nka akọ se o ma mo ntena me mami minye bi kura dambo obi a wo manager ne boy anka wo sa be fa wo so minye bi da I'm saying, broken heart to you, now for I do with you. No, we are me, my job, not me, myself for back. One moment a day, and every jammy. Me, and you want a jam in Yonko, and never a jow. Because I knew you want a jam in Yonko. Me, I cry, Papa, can a cooler when I mean, you want a jam in Yonko, never be kind of somehow. I baby. Hey, and can't say, one on a winner, Mijah, woman, a shoe. But a man can't tell someone else. What do you mean? Million one and I'm looking at. I let them down to our awesome. Way banner way, but way banner way, million one and I bet that wasn't about down to other. And sit down with you, and sit down. See the one and Mrs. Yassi didn't know the point. Ah, big figure to one mad. Mr. Boku. But you me sika mama place your sika so mama na wo wife dienti a wo de wa ba ha no wo no enka nchire na fe hyehyeye a mo betimi aye na aboa enkra ne daache eno mo yie die no ye nyina ye nya dansefo na mo nya san hyehyeye ne mo ankra no why dienti a wo ba ne do ba ye ne gina so din na tie na fe hyehyeye be ye de aboa ankra no ye nyina ye nya dansefo wo mu ti ba cho ti oba pa me pa cho dienti e ma me de ne ba ha ne say me pese pressure sika na me de kwaje bosi ade ne ko ye no pressure sika fo wo sika na me de kwaje ya me de kwaje bosi 60 million photocopy wo bi wo ma no adansi nti ba be tie se sika no na hwe wo ma
me de no pena me hia nya aware so say janto no ya ade danse kese na pressure ba be wi school for we sika no betwem sika ma na me fa kwato ba bia me da me kofa no na masumunyem se de bia bank for ha me no betwe se sika no ma me tu sa eje ya usu e ba be wi school no da be he your responsibility say father me de me ni aware bia enye wo de hye wo mi atwam eno ano no ye tie ma me do ba ha no okay Mr. Boku me da say Mr. Boku ba cho wate mame ha no mi e sim papa be dim ka kan say onfa school apply school no class amame na me fa ko me jareta fatem na me ne mo be ye adwuma na ommo me bike kam no mi se ni na fa onfa friend say ho nkata na mame Martin Mr. Boku say kratai ye gu so aye kasa ekura ekuta nti nyame ya adom a ye baba ya dance for wasem we mu ye nim de won ka no kra ni de o twa nto ti nyame ya adom a wo chena ye wo ahojo run about senka wo be akra nke ne ya wo bai nti wo chena no bra na beji buku no na se paper ni free ya ye nchen na ye nya dance for wasem no na fe ka eda ho no ti ya na de wo GHS no so a wo be wie no wato aso ahwe wa wo ba why na I kata me be kase ne me ba cho wo ba ni nyina wo ho na wo anka se wa calculate sike wo mu no wo de kwama ompanifo na no mahwe na matua ka why me ite me nia ba bi o me wo takwa de side ho a me no me ye adwuma Martinti ye wi a ye ntwa sika ne picture en send wo WhatsApp Martinti ye betwa e de amao na ya hwe ama wo ma no wo hwe mu ye pani eye wankasa wo da achen wo mai da achen mu ye ya me frempom ma mi ni so aba eye wo ne wo yiri ya na mo bedi so aba nti we di kakraba na we so support wo di nkra ni school fees ni ade ba wo so wo aduane e ma nkra ni di na nka atali aye kama na ono so na so majo no be ma me so ba no o to ai ma di frame o se no and na je sikapa asa die yen ana mene ne kasa wo asa kofa itim ho nsense na betum bi chance sa fi na otim no plot no what on one step fie wo nsense be na ofa betum mu kana mimisa ne ma wo se wono me sifia ma me hana je asa die yen plot me ana ko to free bisa no no kasa wa ofa wa question dia bisa no no anyiwa no me pa cho mi gina so bisa me na mi nyiwa no ubisa na me yiwa efe na wo kwaja kan tell say una plot no what on one step Nia na me di sika ko se na ma kwa from pon sem me ka kire wo ka kire me se wo ba fie ni na etetere de e na wo ba ye meti me kuta me me bible de asura wo nyankopon mu ni me ma me papa mu se pom se nia na me kuta se sika no e de ko se 2.5 de ko se na ma kwa from pon sem that's a 16 years is that man for 1 year 1 year se sika no kwa me ma me ana me ko ka kire na odi se sika me de ma me this se sika me de ma me ana me de ko se wo ka kire me se union fo wo kura tama yesi dan no ka kire me se because boa me a wo se wo ba fie de wo moa na yesu ba wo si dan na yesu ba no antena mu na wo ka ne se enti kama ni nya se me ka kire se wo ko fo ba de a me na tu free ni fie o papa dem se mo mi anda sa wo nyoma fifio se yesu wa manti kwada bonte na kwotena oba ni fie te se oba ni fie na wote me bo aka dem te wo fie a nko oba ti mitu se wo fie na wo fie dan a nko oba tu ma entie no hello madam Mr. Boku na utimi ka kire wo yire se yesu banti wonsi fie mi ko bi anim wo fa ma mi fa da won kan ko wo kan ko wo mi aseda wo se yesu ba wo si dan enti yesu dan ko ade a wo de boa wo na ko po ne me dan si bi sa ade a wo de boa wo se baby a yete no wi tu anwa wo me pa to de tie na mi kire wo wi alo wakasa wo de mo kasa me nkasa me ne overdo why be to Mr. Boku se nkwa no wasem na me ba oba pa nkwa no wasem na ye kan na se efie ne na pese ode o chefa efie no me no anza na sika metia no ni se efie no me mana aye no wa we na be be declare efie no ma na be to close with them ni efie ni wa proto a wo to ye chenansa tama ye nya ware no proto a ne wo mi ye chenansa
ena beda asedi prota wo to ye chansa tama wo to chansa ye kan no so ye aware mu property wo to ye ba ye wa no na wo fa na me fa beda asedi wo to chansa de o ma me kwen na asese mboa tama wo to sa chansa de no ni ye ware eno na wo kwati sika kwoto ye beda asedi no de metimi asua na na from Paul kunyo mo kanen tam se ni abona dwamna mina me kwoto sa asase mina me kuta sika no woni o chairman me catch we say wo so ba be wo free aduma ba na so union asa asibi na mo kwa akwaje na me say na pebi me na ma me ko kasa me ma me no ye mercy ni na me sika ko share na from Paul say metimi asue akwa asante wo akwa etinse akwa asibi ya kire no na me from Paul say me na first card me na otinfo ni me meka ni ye Mr. Boku what's your say na wo play o ma me na asase ya wo kan wasema eno akwakoye condition say wan kire di port asase ya wo ba ni sika no wuntua no asase no ene wo ba ni hwemu no ede nkutawode na wom ene se metia ye fete akwenta wo kana me ba president ma media me kan say me no ba ni we wa de to plot with them de me bi say say plot na asem no e ya wo no yiri ntemu asem na wo ba hwe nso so de e fa plot ho ben say no wa asem de a ene na asase kan wa asem na ene so you see what I'm on the Mr. Poku wabane kase waboni dua na sansam no meyam hyehye me wo ho pa enti beya per time na bra na yenko na mpanifo nhwe se dua bobi wo ho ampa eye wo ba na yenko nkohwe emane na ne dua no emfi wonom why na dua ba ne toda de beku nipa na sisi nipa so wo betimi akasa me mo eso bia no wabo ampa mane media me say me mo akotibia Martin do there per time. Mate, me pacho. Bia me kan wakoto trot ba ko aye aware ni gu ya abusua nya mpan for say aware gu nkuro. Ye kotena ase na aka chem say twene beda asase no. Wo de anu summe. E na ade summe. E na na busua for wo so busua wo fa mienu ne ba aye. E na wo ma me na wo nua ba. Wo papa ka ho. Bisumi nua ma ne na na bi me kosere na na bi. Mama mi wuye na papa adam for no ntim kwose na ka ebusua ho mo no so betena mu e na betena na aka de so di sun e na mbaga so so di sun ye na chilansa ase na da ho no a wo koto ye no e na ki ye nche e na asa sa me cement e na ayo ro sa ka che me say wo ye wo mu no na ade ko nti di sun ya mbesa agi mesika ana me nua no mfra me ye ko gira ba bi kaka chem say wo kasa wo fa ba akokora ka ho to ka chem say ma me wo mpre won kwa na eye mama ye fra japade ne nto nche Mr. Poku dia make an say wona wo say 15 years ni ena mogai oban so almost 11 years enti say mogai that long period no na say akora hwenti no japade won sem ne ho ade je say waka say asase me na me toye ansa na mahwe me ba enu kuta wo de be na won temu Mr. Poku jade wo ye no na hwe oba no na eka bi e da honom ne ye be send ama no wahwe no aba betua ka na fi wo why na me ti o ti ti me so me ka nye so wa be tete ni so e so papa so a na o no aso ke ti na no ke ti ani me enkola no me se wo mo na ka na da ho na e ka na da ho na ana bi ka no ye bi mo ba se on 40% ma no ko tem direct enti wa fa ma fe no de aba enu ti ne ye se ye send ama no wetu ya ka no anje so we bi me la kana me ye pa na ko ko ma eti ye ba ni asende ama na fe duabo na wo se wabo ba no ye be hwe no waba na ye kwa akwhwe se wabo se wo moyi o eno no ye kodu na nanom ha wo mo ankasa ebetimi ahwem se duabo bi hye ba bia na ya dane wuntimi emmodua emfa nku wa ankasa wo ba eye wo ba o wo na ato atopa eti ye be fre enipa na wo kasa ye fre mi sa no no ye be fre no na ya gye adanse no wo ho why Mate, ti anu we ye a ye betwa say the list ne bai. And ti ye betwa list ne na eja be me na ye de asende o na wa send sika na ma ne de akotua ne ka. Why? I'm see, ti de musme ka no. Minti e wa ka me mfro kasa miti o. Aha, me so wa na ka wona wo say friend say wuti no.
mo fra na mo bisa no enti agya me se mia wo okra na meje osi number menyi firi obaye nchen enti na me se ye wi a ye beje osi number na ya fra no na dansie bia wo si wo no ye tie e de firi ne nchen why okay di oba pa ya be hwe na ye twa picture no sika na ka se na wo so Bacho 60 oko 6,000 na oko SHS ana okay the list ni nyina ene sa che last year kra 3 years ni o 3 Form 3 even class na no kan say fa bill ne bra no fa kwama ni mpani for nyiska no so wan fa ko me kanya ko pa me som no me de nya ko pa me som so me dibia ma no dibia ko ma ne ma won ka no ko ba ko sei me dibia ma no me dibia ko ma me de ma no no mfie me na me sa afro ka ko ne ma ne ho e de ko ma sa se me ja ko me di kan akola ne be ko first me de ko ma wo sister station ba ko Emma ya de na say wo ba share school fees abeti ya tse ne ya twetwe osimu pika kire mo sister station ni say se me wale na wo hwe kwala no osimu pika kire wo mo and they say won say walusu battle no enu ti na eye ma me ebe ya tie ni bo kakra am say won say walusu battle no enu ti na wo ka say wonya nka sa asem no die ye ntwa so ye wi a ye be twa list no na ye de ama no na wa ba be hwe ne ba why ma me nkọ konfa no teaching hospital edemu loud and clear God love adu dankwa nesta wase e friend no nyamedo administration konfa no che ho ena dwumade mabia tomu dwuma kakra ma no de yakwa ne chainsaw machine ena mi wisio de yakwa dwuma ne ye dwuma na na mi prawum de ebo me nan dwane bo me nan na omde me kwato agrosum no eno ana o mansi obiem aba pem se me ka sei enti masem nyira ne se me ka kire tu gase omra onfesi camera na memfa dade enkonkwehye menanim Ofa ose kwaye ofa kwaye hihye ben na wone wadafo tuga eye ansa na wo sha se kwaye na dwuma no me pacho hihye de woni ma ye bi na de omni se me kromu ho na mfiri ho edi me kwa ho se me kwa akopa dwuma aye ti me kwa ye no wose woni wade adwuma bi edi me enko ye na obi anya kakra nche ni botom enti me ko enhyehyɛ ya de oni ma ye bi di sɛ de o kan ye ne saa na me nso me di na chi a me ne ko ye na sikasam anka bibia ase ene ye adwuma ni wi a ɛna adwuma no dodo na obɛyɛ na no hu sika na ɔde bɛma wo okay na sɛ dodo bi a wobɛtwa no wi a na yakan ne yahwɛ so ediska ma wo ye ne madwuma risky o che sɛ won charge ansa na wayɛ adwuma sɛ mesi ni kɔyɛ adwuma wonim sɛ daily no say ɛna ɔgye by day carpenter kɔyɛ adwuma wonim by day me te ha me ni dia so me meje ha wo dia je sɛ wayɛ adwuma na wie ni yahwɛ wadwuma so atua wo ka afi wo kokogina wonom sɛ wo budua e ba ne sɛ ne butɔ wo nan so me pacho duane ye buye na ekoro na ahoma so kasie ni mu so kitwa ni bi monte tama mimi hunu se atome no na atome awie ada na experience of mana ho no na popa ho na popa ho di ba bia mi ko gina ande de na mi ni se dua kese na ekofom no ada na me hwe se e bia empra obia ana enti yes ada na ahoma ketwa no ahoma na so duari mu na twe dua ketwa ni bi na ebebo baabi ana mi gina no wonkwa na wonwura mu ho na se na modoso na ye nipa memeka ho ye nipa miensa wonkwa na ball so me am gina dua no ho bu no na ebo me so wow ti o ka kire wadanfo tuga no de na okan acha madam tuga me busa me ka kire nse tuga se ade abani o na o ka kire nse me de minya abotre na de sie bi ebe ye kama endi sa na no kan ye ti that day na no ye do call hospital oba ho that day no oba ho otua bills mpacha da bi omu ede me to ho na ade sana na omu nyina akọ omu kurum enka su ho omu nyina akọ enfie sen ni enfie mienu ene na awatwemi yenu nie obi a wankasa wo nante kwaye wadwuma na duatimi abu ato na so abusua wo hye kwan a eja kwaye wofa so enante ana se wofa so ye movement a ohun are ho na momfa video no kwa okita akwanwa na ordinance o
ade na wompe na dey bi crutches bi fanante ma crutches bi so bi fanante na no ka se na toto afre ho enti bi nyina ho kora na sa wona ne enti si wonu mumpo na wo de crutches no a support ne pa twane Bacho mo fa videos ni so say dia na doctor kan se doctor say ji say me de dade she me nanu man sansan ma ti bia nante Mon hwe abusia betimi aba Lawson TV ana say Facebook no Lawson TV ena YouTube nso Lawson TV ukọ ho no mo a se de ofo ye stairs no e de aba studio ni o enie wadasani a ofo nya mfie sen Bacha me 45 years. Odesani a wenya 45 years. Na so wenya be 43 ekọ 42 kwa 43 mu ho. E de fro aba ne 45 ya na sa turu nchem wei. Aba beto no na abehwe kwan a wafa so fro stairs a sefem. Who say eya na doctors ewo ukọ hospital a enade bi na yekutakutam se de wode akonwa eminim se won sa adade na eno so wanya no bi. Bacho omekra omode me ko hospital ho na amoka se jesu omode dade se me na abusuafo ni yi ni be fi se omuniska in the hospital kra me nko bi ebie muda for the past 2 years ni no say ya na onante say the TV so ya bacho ani okra na nsin akra na mitimi e de akonwa na sisi ho ayesi na mitimi kra untimi so we nya hwe wo dafa kon apart from on na sa affect o be man na me bacho de bi anko osoro ba bia me bacho de bi free mi kotodwe na ba me sre no echi ho na na ebuye said you see enante na bisu da so ada TV ne so na emu oya say ubetimi anante kama na bedu ba bi obi adwuma kakra bi o nti say adwuma na akoye ye no at the end of the day opon a wa wo hye enua dodo abetimi ebu a nka keka bom abetimi anya sen bacho riande ye ni yakwa nka ye bua nka ye be pai ndinka de crank metimi anya bia 500 cedis day bia bacho na mo de how many days na yes adwuma no eno de ye nipa no de yakwa dodo na obetwa no ne wo hwe ho atu aka ndie bia dodo na nipa ne pe no no ka say ya no wajai I don't think say adwuma ya ode hye won sa atorenche mo ya to wi wo fa kwa yie nka betimi ya na 10 days kura nya be 5000 Ghana mpo dia na obusuafo ya fa ho obusuafo ndi omumfimi o omumfimi endisesi akura me wo fa ba ko a mani dan so sen ko bebo am ye fa no ofa ko akuadi ono nso o ka kire me se omokoton abusuan se ase ne nko de bi aboa me omokoton ase ne wie na ne nsaka sika na wase wani mini sika sembia me ma me ko busa sika no ho asema wase wani mini sika sembia ye fa no ofa den ko akuadi na ofa je wan kasa wani aboso se asase ne yampa se waton me pacho ani na ya asase a afisase anasa afuo ana den me pacho koko afuo ana galamsefo galamse otoma galamsefo ene se nyeska ketwa me pacho sikani mo emu dopa what is say pacho am say 240 billion 240 billion me pacho ani na no kra ne sika ye beka ne say mi hu ha me say aka no 240 billion o ya sure pacho sana matene de nti no mo ton de ayeden onso mo ton ato abusu ahu di biasi abusu afie abusu afie o mo bubu agu asi ni foforo kesana o mo no ka oton e di sen pacho bosumi na amire o ma me bisa no so no ni asem me pacho aso ani minisika sem dia Demi ni se abusu japade de ye ton aye de ye abusu ni yie ti se bi obi akwa hunye hie mato renchement se ato de hye wabona no ho ba o ye koton e de magalam sefuo sika ni bi ba ye behwe no hospital bills ni yesen pacho hospital bill no wa mu kwayi na free hospital one day there da bi me ka de ebe mo wetimi anante se de ye kwayi wa free hospital de ne wetu ya dada e ka da wanim na wo hwe ti eno ni yesen me pacho first start na me na ni bu ya na mo de me kwa gross mu no ana doctor me ka tell me say ka 240 million e betimi aboa me so sabre yi de minim de ombaje na se sika we nti wo fa je wo hwe ama odihye brani ente se waka fom no ti se na dan futuga
ena wonya wo faje nso pacho mo frɛ tuga mame na mo frɛ ofaje nka ho na yɛnhwɛ kwan a wo metimi aka bɔ ma pesika no ede ama abrante na ode dade na kwa hyehyɛ ne nan mu ha adwen hospital ben na doctor ne yeso beye saa adwuma na ma wo pacho man so agrosum na wakodua ankwanta ne nasefo wakoho pacho mi o mo ka so mo ko kira ma me ne no mo de me ko jomo ko de say kureya jomo beche pacho ha no mo de me ko ma papa bi say on kire me na so no kra me ko me na no na doctor say ato afre ho ndo no so kra wa antwim anti wa antwim no de ibnaka tane to so kire ne sa antimi amwa na sa antimi ankensi pacho ani nka dua ankwanta I think say ehwo no nka bill no betimi akofom kakra na yahwa ma abusuafo na hwe tibacho mo pe ofaje ene tuga me hwe video na da TV ne so na me ra ho wo yire ne ma pacho ani o yire da so ho pacho me yire wo ho me man so yenum o mu nyina so ho pani o mu osan pani o mu 22 years ena de otwa to nso otwa to so 3 years. Asa wo ye na nche bia na atorenche mi bae. Meboa. Pacho ani o. Very sad. Na oba time that dem ni kuna kra no me kwa akoye adwuma apɛ dwete kakra e de aba ma ye didi ahwe nkwala. De akwa akosie ni. Pacho mo mpɛ ofa ene tuga omunyina amame na yenhwe. Asem ni si ya mo report ma police. Me paso asem ya me ka kire mi nua ba ko se onko report ma police na me de se se ade akọ me da de mi ntimi nko me nua na ka kire me se woni adaje a onko ye sa adwuma no woni ale so woni adaje me paso ani ase obusuafo mbese on bebo ade ntia minima de kuro ma me woni abusuan no wa asem ana paso da bi ofa kwa ye o ye hwe ani o ma me because atorenchem se beto wo fa se me kwa akoton abusuan japade de abeboa wo ofa koton ya bosome nan fafu ema wunua nso so a won konkɔ ye police report nso so a ono so gon ani waseme nko aso nko na ma me wen ma me wo ho ono nso so oni ma asemu no ontimi nka ho hwe se wo nko hene se wo mra hene na wife my wife o aboa me pa wadi ma chi bia ye ko ayi kure aha wo de se mokọ baabi ya ko baabi ko tekere me na ne so nyina wo na di ma chi a me ma me mabusuafo bi ansi woda eye do wi an kra na ka se me ma me mra da hwe me anka wa ma ndi me yere dia me da na ase bemensu kafra se mo yede no madidi ato me baba ya ba ku na obo sinko egume mo yede no madidi me baba ya na obo ba me kakra emani biyo se oba be gina ni kunachi to this level not just say or a virtuous woman when you friend is saying a friend mami kodu mami ke nyame nhira wate nyame nhira na tuga producer ne di nkomo wa one na kasa your friend a won fa biem won so na oya wadanfo pa me pacha me ko krom ho de ona ye madanfo pa won we operator na me simi ye operator Okay, suppose. Na everyone wa no my bra am hunu am e quite go ma sukufu yo kwa me quite go ho pa che ada me quite go ya eli dan e go ho na gabi everyone can say hono ko vita ona na man ya ono dia na me no fe ni chanka admade ina yo betapo
ọbẹ ṣẹlẹ tí wọn yẹ lọ sẹbi náà fọ ẹbí kún bùtù wọn ìyá ẹ ọwọ rẹ mà ìjọba kan ní kọ ìdí ẹnu ẹ pa ẹ kàmìyàmọtẹrẹ ní nípa ìyàmọtẹrẹ sanu ọsà àsánà bẹẹ fẹ nípa bí òfin ọmọ kanakọ. ẹ̀ẹ́dẹ̀ wọn àbúrò ìdí ẹ̀ máa ń bọ́ bọ́ọ̀lù àná. ẹbí ìjọba ọ̀rọ̀ ẹ̀ lè kú yìí o wọ́n lè mú rẹ̀ ọ̀rọ̀ lè kú rẹ̀. ẹ̀ lè bọ́ bọ́ọ̀lù. adumọ jẹ o de ẹ musa ṣe ṣe n bọ a. na ẹdẹ na ọdún bẹ mu bie sẹ ẹ nam so. ọ ṣé mo kàn ẹgbẹ́ de ẹgbẹ́ náà nígbà nípa ẹgbẹ́ náà nípa ẹgbẹ́ náà nígbà mo kàn yóò pé ká ẹgbẹ́ náà dọ̀sán. àná o fa ne kaa ho. ọkùnrin ọkùnrin sọ̀rọ̀ mu. ẹ̀bà ni sẹ́ na ogun dua náà dua ni ti bọ́ bọ́ọ̀lù. ẹbí ẹbẹ bọ́ọ̀lù náà ní sọ ẹ máa yẹn nánà ẹbí ìlú wù sàn. nípa sẹ́fẹ̀ mi yàtọ̀ kura yẹ fẹ́ fọ́ òfin ẹ̀díkà bí sí ọ̀rẹ́dẹ́ bí ní ẹ̀dín tó ẹ̀dín nípa abúrúsùn ẹ̀dín nípa abúrúsùn ẹ̀nẹ́kọ̀ hẹ̀lú. ní bá sànù sẹ́bi ní wọ́n yẹ ẹ̀dẹ̀ sẹ́yìn na mọ́sọ́ tí na máa ní ṣe àgbẹ̀ṣẹ́ ní nípa ìdúró gbà náà ní wọ́n díẹ̀ na mọ́ bẹ̀rẹ̀ mu ti fa wọn àṣẹ ní wọ́n yà ń tọ̀ ní. yòówù jẹ mbàjẹ́ o yòówù jẹ mbàjẹ́ o ayé ina asam kende tabiyo yoka me yada ata e bono ka ata akina ata ni refanya no o uri ma tamse ma fa ne kuna kongulum na mo ja ko banse dari man kasa asam yo opa lokon ba kongona na mi ne jam ko nan ni ska ege english so ja e de licencia yo no enya ho botre ṣe wọ́n já ní ká náà ogun sófin ẹ̀ lọ́wọ́. ọ̀ nàìjíríà mọ̀ ọ́nà ẹ̀ ọ̀fẹ́rù ọba ìdílé mi ní kàtà àṣà àkàbẹ̀. ṣe o mọ̀ ní sika bíi. ọ̀ ṣe àṣẹ dín náà ní ìrírí fẹ́ràn ojúmọ̀ àtẹ̀mú àṣẹ nìkẹ́ jẹ́ ìṣẹ̀lẹ̀ àṣẹ mi ní ojúmọ̀ àtẹ̀mú náà tọ̀. ọ̀dọ̀ bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ ẹ̀wọ̀ lọ́sìn tv lọ́sìn rédíò náà yẹn tí nsẹ́m bí ase ntí na yàfọ̀ ntí dẹ̀ kwan bí abẹ́ mu a ọ̀ tv ní rédíò ní sọ̀rọ̀ lọ́sìn yẹn ntí ẹbẹ́ fọ̀ ní ẹnu di nkùmọ̀ ní yàhwẹ̀ kwan yẹn nyina bẹ́ẹ̀ fa so a yìí bí mu asọ́mọ́ ẹ̀ sí ní nkùmọ̀ ní fún ẹ̀sìn bẹ̀rẹ̀ wáyé. Oh, okay. Anyway, that's for any dinkum already. All right, inti Tuga, producer no wakasa. What ye to mo kra de also ta show no. Eti pick a corner ni ene won kasa say yeah. One akwaje contract and adema papai. Say one munye adwuma no. Enti under no circumstance na say uyi wani dema no. Enka okan say 25,000 na wadid na de e kwa kwahye ne nan mu no. Say uyi ni papa bi asebio. Enka be kakra say untimi ntue ni nyina kra enka nya force. Wo be kakra e de ama no. No so na busua pe bi de asoso na nka mo de na de no akwa kwahye ne nan mu. Be ma pani a wote wa ne manum ne yire wo ho. As wo hwe wo mu no emfie mienu ni akire. Wantimi nkwa ma. Wo na be hwe no. Tuga pike call no na ye ne won kasa ye wi a ne ya to so na ne wo fa agye no pacho momodin say mo benyo ofa agye woten otemanso atwede ho no ma se wo fa agye kura no e ya de se enya busua sa ase na wakwa akoton ena nka wo fa ase ni wakwa akofa problem say e de aba e de ne si kwan se wa wo be tu botom apekakra de aboa no de ne si kwan etoda ya na mama abusua mu tena eye ja etoda diga abusua mu keka mo nsa ase kakra na mo de boa ofaje we de adwuma pacha wan de kokofuo na oyekua adwuma ofaje ese ye hwe na naje mo moden na mo ofaje punu mo mame na ye nhwe kwan a ye befa so na de aboa ye nua because enye easy say obetena se a wonya nan enante video da tv so obi ye hwa ne raho akua fra koma wo se enne ontimi kra ni di ohima na na ma bt e wo facebook wo se enne de mi be hwe show no ma anya ma adwe se me ba besu na so mama mi so e ya wo sem ti me sremo mama ye nhwe na ofaje ye moa no na abrantie onya kwan enante emfanhwe na busua elda mpacho brema me awupo areho ne de em se akaye nyina na yare hosem pa oh
ya kwa yi yenuen asɛm awerɛho na de ɛma me aka bibi kakra fa ho ne sɛ wiase ankasa esan wɔ hɔ pa na wa na anwene da sɛ ɔhaw ati sɛ esan we bɛba abɛto no nanso anya aba abɛto no na de ha adwene kakra ne yɔnko brebo a woyɛ operator woyɛ doma operator ɔno nso yɛ doma operator ɛna wa wode no akɔ adwuma ɛna esan we akɔto no ɛdeɛn na sɛ woyɛ sɛ onua sɛ yɔnko ɛdeɛn na sɛ woyɛ ti amanebɔ a yɛnua yi bɔ yɛ nyinaa kyerɛ sɛ no wɔn nyinaa yi nama wɔn mmienu nyinaa yi nama tuga yi nama ɛna wɔfa nso so a watena se adwene ho sɛ wɔyare yi nyinaa akyi no abusua wɔ agyapadeɛ ɛwɔ mu sɛ yɛde bɛyɛ abusuadan deɛ nanso yɛkɔtɔn a mɛboa na mayi bi ama wo na wɔtumi de ahwɛ wo ho yareɛ ɔfa nso so kɔtɔn adeɛ yi a ne wura yɛ afi sɛ ne wɔfa aseɛ yi sɛbe onni nan po gyina so a ɛsɛ sɛ wɔboa no nokorɛ ne sɛ enipa sɛ wokɔ gyina saa gyina bere yi mu a na ayɛ den papapapapa nea mesrɛ ne sɛ tuga ɛmɔmɔden ana ɔmmerɛm na ɔfa gye nso so ɔmɔmɔden ana ɔmmerɛm sɛ yɛampa sɛ abusua no atɔn biribi a ɛyɛ abusua no agyapadeɛ na sika bi aba na wɔmbɛtum de ayɛ biribi de aboa yɛ nnua yi a ɛnka nyame wobɛhyira wɔ mu enti yɛ mesrɛ paa no na yɛnhwɛ mmoa yɛnnua bɛrima yi na wonya n'asomdwie na mamfrɛ mpɔ ma first case no sɛ mɛtumi aka ho biribi a ɛyɛ yɛnnua baa Helda n'asɛm a wɔde baa yɛ yi mahwɛ nneɛma bi wɔ ne nsɛm no mu awareɛ sɛ awareɛ gu a yɛana nkwadaa ne berɛ awareɛ gu a ayɛ sɛ asom mmienu ako no na nnua ne nwura ɛwɔ hɔ ɛne sɔfa ɛno no ne adeɛ ha dwene papaapa akwasi poku ama ne bɔ nyinaa ne sɛ sɛnea ɛsesa yi ka kyerɛ yɛ yi na kyerɛ sɛ wɔne na gya awareɛ no wansa ne na ntwe mpena deɛ a ɔno a ne mogya ɛyɛ ne mma no ɔnhwɛ wɔn wei deɛ bɛrima ɔbaa no na wo ne no wɔ asɛm a nkwadaa no deɛ ɔmo nyɛ hwee ɛno no yɛ adeɛ a mmarima bi ekura saa suban no sɛ ɔne wɔ bɛɛ gyae a na nkwadaa no bɛyɛ ne tamfo na bi nkwadaa no yɛ mogya wo na wode nkwadaa no bɛwi ase ɔbaa no na ɔne no gya aware a nkwadaa no yɛ wo ma enti ɛsɛ wɔn wani ɛkɔ nkwadaa no ho na wɔhwɛ wɔn mu ɛyɛ mfomso a mmarima no yɛtaa yɛ nanso nyɛ ɛma bebree ɔmo ne mmarima gya aware a ne yɛgya nkwadaa no nyinaa de abɔ mmaa no so na duru baabi na sɛ nyame hyira nkwadaa no ɔnya baabi gyina no ɔmo hwɛ ɔmo maame a na yɛ mmarima koro yɛ ne yɛ sɛ ɛka ho asɛm ɛnso yɛ suban ɛna mma saa adeɛ no ba yɛntu yɛ hofo na yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛtwe yɛ ho afiri saa adeɛ no bɛrima bia nso nte ase no hu sɛ wode akwalaa ba wia sɛ yɛwɔ asodie sɛ wohwɛ akwalaa no na deɛ yɛ ma awerɛhoɔ no sɛ ɔse sɛ wɔne ɔbaa no nka asase bi ho asɛm ɔsɛ fie bi ho asɛm nwie a ne ma no school fees no ɔntua bra apoku mentena se o bra apoku ɔyɛ wie a yɛmfrɛ no na bra asɛm a wɔka deɛ enkom ma kete kura wode wo ma ba wiase ankwala ne da akye hia wo oyira sa ase ho asɛm na wo ka sɛ man ti ase a men sikar mintua bema dabi enko kura enko meda se Helda ma menko Dominion Eba Center na yenkɔnkɔhwɛ apɔmuden minua bema bema na akwa aba ya boja kusie mpieria ene de oba tena se